Maybe to mama me there. What me to? Eh me kwa say mo fi am more life. O kra hedo ayo. Na me oba bere wo. Hey. Papa. Di kokroma kwa ade kakra ba. Madam fu ya be chemis kabina. Pesem di kokroma kwa sesa. Wonso susu nhwe me. Eh stika sound here. Wa hunu bida. Hwe. Hey, what is coming here? Sana fu sika. Ese wo mo. Wonso sumu here. Amade mami. Hey. Wono mami de mo hunu sika. Eh, famade. Na kro nke kan wa fa ho za. O kom so ho so yi. Bitimi da ase. So ho so yi. Da ase. Ana ya mente so. Yan one say na me. Yan none say na me. Yan one say na me. Ante, ye nya ya nwafo ye nya kwasafo ma wo. Ye nya jimi fo so ma. Babida. What? Aden na nkwa de adu ba oba so so ba so mo. Ngwa wa adwe so ma akwa ne so. Aden. No ma bu so fo atwa info ma. Aden ma me aden. Ha, Abra Louisa. Dana. Die tie ne se ewiase. Kwa ya ajoda no. ye fere kwa ye wa. Ye fere kwa ye wa. Piao. Wiase nso baabi asase ye de to no Am fan to wa. Efrito. Ade nsan ye no odi nsuo ye a. Eyeye. Kutu kumdu wa wintira wo ni yentum nika nkɔ na yi ase. Dabida. Shepete wa. Ye kan ye kasa wa nyina ne se. Akom efri tete. Sa. Abusua bia ni ho asabe bosom ana akom nim. Dabida. Akoda na duru no so a ese ye ma ne kom. Sa. Why you go say uko asole ntu uma ne nkom. Chinchina twan. Fine, akwa no betimi aba be kom okom wi a. Okoda sole. Na sa uko di ojojontie bia chikasa wa wale sofo. Eti wom obetimi bia na nkam de message. Shini suma ma na hu say. Na no kwa de gane me kwa metimi amedan one time. Ah, enti ade na wo ye no. Te se wa ma abosomfo ne bu afu. Akom no adru ba no so opo. Wompo. Obekom. Obakọ besin enko bla. Wa hey, sobolo. Stimu chewu. Stimu chewu be bia no. Hey, aka. Louisa. Na kame hu ye oba so not se wa wo de wanyi na ko chabla. Wo chabla. Aka sa no ka wo jina kom na nim na kai. Aka ese. Makoma wi. Wo ti wa beti ketiketi. Fa na kokom, wo na komfata wo. Na nya me ba wei asukọ no mo na mekom. Omo na nanom so omo pa. Emfa. Abefa. Maybe a Pentecost ni. Ofa. Edeba sama. Wani kranti sa Pentecost. Uko pa. Ohene hey. Kwabra. Hey. Uko me. Kwabra sakwasi. Tuwasi. Hey. Kwabra. Hey. Asia. Hey. Enya wa. Hweye. Akodano. Emfa. Omo se. Aha. Nuwa ntese me ba meti. Mo ma akra na mekom. Me ba nyina meti na moka. Oba ne afi na oba kra eja. Na se kan pepe mu a. Odi amani e ho me no mo di. Sesen. Omo se. Omo pa se mo so ba. Ye kana ni mu a. Sister, ke pa cho. Akra keto a wato no. Umfura busu. Ozo panyina wo so wo hie. Yes. Ya baba bi si. Yes. Me se. Ai. Edi ko mi ma no kasa. Ya fe na me se. Na de twen. Na mo wi a. Brother won so aka kire wo. Woni hia o kan zaka ni jira we woni o fi. Aya busua mo nsam ne aka. Krati wo be wale. Umfiri ya busua. Wo be so jo. Wa me hwe nkwa. Ensemo awale nya nwanre. E ko so se yesu etimi di akwasi. Akwasi. Woni so bolo. Eni wo de asem beto bi se da bia si ya. Wo hwe me papa ya sono. Yesi awo no yemo. Na ko wo bi ma sinsa so. Wo wu bi. Aha. Ana ko atiti ni Kristo. Ana ko bia ba se ko fa na ko fa. Ka be pene. Wo se awo no hwan? Awo no yemo. Ene wo ye ka be pene. Awo no kotodwem. Awo anya ba ko fa na awu. So awo no be che, wache. Tie. O be fa obi de hye no, o ba fie o. Pia. Tie dia me ka che o ye pa, untimi nsesa obi fie mbla. Da bi. Mamre o fie mbla so. Da bi. Mamre to che. Untimi bubu bebebre. Nanso sebe wo so banyansafo ntie. Yeguni be. Donya badwen ba no sebe onte ase. Ka bi wiase ikwen ka badwen akom ho. Wo dia wo bi. Nya me chiri kwan wache. Kwasia ya Amos like ye. Amamle. Wo bi to wo wo. Amamle ma foot. Amamle what no. Hey, Amamle ma foot. Hey, so bolo na kwasi like.
Yet me for was so no what to send baby for no be. No ye kuro. Enti me abusuani se me ni mu bi. Sa kuro no. Me se me ba no anko mu na. Enko mu tsira. Mo fa mu ti mi free anko ai. Ya pa ye. Oh, sister. Me be ka wo se bi su wo be so. Ya pa ye ti mi ya ko. Mo me kwa ni me se me won ko. Ade na wo. Woni ya ka woni to sa. Me si akura no mo ye guru so akura no o me ko. Won se me ye Kristo ni. Ana ya dai. Me prema me ba ni ko. Akumacha mawe ojira wako so muadia Kristo so na beto abosonson mi roja Kristo so no abeto abosonson ya fi what Jesus Christ o say cross no so case eyes memf ena ade aturi ene amatro fe ana onzo na be kunu papa wo kase me sibe they all say mo fa mo nwura fa mo pa mo po wo ko na ko be sna kom wo kompo onkom ya ma mo 3 days mo nyene ho wo ko wa o ko me che na de ko Mami, passez-moi quoi? Pada mami. Non kom. Papa na mo no be ho. Me ko mami pada. Besi kan fra ko be kom. Besi o be kom. Oh, wo na duru so. Ya duru no so ne last sabatu bra. Nka wo di ye fence. Fachi mi so. Wo di obofo echi na nka wo kenka ba bo. Nka mo aboso. That's about mo dwane. Kwasiafo. ya no an sign ha me. Ya no an sign. Papa. Sane sa won Se me se ye me ne chef tie sei. Wo ba no onkom ja. Onkom. Me da se mewu. Me da na samu ate se mewu. Na me ba be kom. Akom entie se bi pa je plan na wakom. Ya na mo kom de no munya free mu. Entie na wakom. Wo ya Kristo ni ne to bia timi ba ko Kristo mu no wanya sei. Ele e wasem. Ono de Ele e wasem. da bia o si e customer no ba be se no. Wasem. Se me so ko ro ba no. Wo ko hwe ne bag. Ah. Akonfo bag na akọ ware ye. Enye hwe. Se mo wale mu afie. Enye hwe. Ei. Hwe ho no teteku. Fo na de to mi kunu na de me de tuo. Oba no. Mi kunu na me bi to akọ de bi o mi fie o. Oba no. Mi aka me ko wa se ba ju so. Na se wo kura wo. Oye mama kom ba. Suma mfa. Ah, ebi wo so. Eni o ku betimi akọ. Ono aka suma mfa no kom dada. Mira. Me frɛ wa nya bɔne asɛm bi ha me asɛm bi kyerɛ me so they say me busuafo me bra ne me sister omo ha me papa aye akom na we fie no tinche omo se ye baba yi aye kedi akora yi ma bana ese ma ne akom na duru ne so obi aba akọ enti se du me mba so ana so be catch omo se me yet me kun ye Kristo ni sabi me wo se me fira bosom fie enso me kun na be wale no ye Kristo ni se me so me ye Kristo ni enti ma me ba na me ko mo so mo ntia ase da kankan me nua ba Louisa onu na ekekaku akosi asum panyin ne be ma na sum aka sum enti mo ma me no adan so mo ba na woni won do mo de be ye me no na no mo ba ha se na woni fie o mo fra me fon so no mo ha me say mo akoma mo se bibi hunu mo enti ase me ba na ese di na we de wo no ti me wura de obeka no se me makwa no nko didi a me ni asem bi aka we de me kwa me sempa na onse mo akontu me na frame na nka se ma me mra na me yadu namba bi du fia na yaka ene sa no ma we ni nyina ya de a ho de na so ye de ye Christopher enconsistency Kristo ni etisemi na me hwe me ba kokom nti odo mesro kwa koma to yem nya botre na me mpene ne empene china e makra no nti de je bibia ma me ana for na si fom je bibia ma me me se omo ba me meyi mani ahye wo china se bema na no mo fansie ni me ba ma shara tadi na me hwe aya me kuna se wompene me la men ka se me mpene kuna se wompene na no ano na ma abaya so na ente se me ba kama se o me kom se now Louisa wo to na wo wanim se chane ni no ana de onkom ampa bre de brampa bre so kan akwasi like kwa beti kati aka ojo na ka kom na kenken ka fata be fata ko bodo so aka fata be fata hey I'm first kana mami o se chira wa nkasem mati abaya so no
na mabaya kama se me ma na mekom ei sound radam ntu ba ya wose metu kwa ba no wontima ya ma wa atu akura de minim titi ya ma me de ma ofie me odi nkoma me ni nkoma ei akura no hwe ni yo e ma ko aso ade wala ma ade na de brem ko he ba agem e ma me hu na ma me de hu na on fa seentaram to bro nyina no be sha bom sa Dede za me tu e we za ma won me pa ye pe What you say say? me tu e me ba hye na me hye yen ko na me ko fama yen ko na fama mamu che nyame o mamu che nyame oh so